Mranti ofase yenhwe Asante Student Union said ye yamamre ni amane amofrey afato so media de ba ko a ayam de wo sa dwumadi a omo ade ato mo so ne se ene wo hwa mranti ni maba woni ye pijaba ye na se yesiso a ya pakosema da ho a yesi me hu said ye yesitie fra Asante ehono bebre empe ntimi sa dwumadi a omo fasi omo ni so eyade a yeye papa o hwe said ye omo tutina omo ba said ye we asia tutune ntoma ema no so afre omo tese na efe nti eho no hia pa wo mu no maminti o Fredia medase ade a ehia pa wo yamane ne yamamre mu no eyese Fredia hwe nipa wamane ne wamamre eno ne mawo edanso wamane ne wamamre ema yehunu nipa ko a woye ena ma yehunu de wote so na me ade ba ko a ya na ehame ewo de ye kan ho yese ye maame nom ne ye papa nom no sebe efadodo na afiri wo mu de nti ameka sa ne se eneyi no se obi koka amane ne amamra sem kura no ya akwala no wo fie pe hei wo ya bosomfo bosom obesa akwala no pese osu abosomsom sa ne ma no na ema ye ka ekire no eti ye ka amane ne amamra ankade ye nkoda yiyi Fredia ka eno ne ya amane ene ya amamre sanse tetene ye ya meto ntade ne mpaboa ne sa ne ma no tete dana no no mu frantoma omo de chenchen no mo ne pepia no mo ne nasefo no na omo de aye niema ma yehunu se ampa aha ne yefire na sei ne yete etina nana no mo frantoma ehye won chacha no mo ne ade eye won bibia nanso nei no ye nkwadai aye bai no ye maame no mo ne ye papa no akeka to ye ntirim sasa wo ye sa ne ma no a eye abosonsom eti amankwala na hunu se ade na wo ye no wa wo kuro mama ne amamre no akoda ne abosonsom ma na wo komu a wo kobosomsem enu nti na amen ne nkwada no a eba no mo aninye amane ne amamre ho hwefredu a mikai se miswa school ne ye cultural studies a ne ye kire eduru fiada bia omo bekom ho omo besa kete ho omo besa ado ase na hu hia nanka sebe teacher fo ne animdifo emma kwan ma ye nkire sa ne ma no ewo ye school ahodo nim etisenkenenke benya enka yemfa nhyase biem ensan free school ho no no nanka emra so ho no enti amane ne amamre de ehia papa na eye me de na eye ade so esan ye nwonwa se wo mu ansua ne baabia se suapon mu ena omo de adura ene omo de etete afri ho no enti Fredu amane ne amamre de baabi biara ne ho no mo a ye toto na se ena kuro bia so ani amamre na kuro no eyira sa wo ye wo kuro na wotim na woni amamre ne amane wo mu a wo yira enti ne fe ene na homeka ene ne ye se enkwada na timi kire sebi baabi o mu fire ene baabi o mu te ohono enti amane ne amamre ne de ehia papa sanse se wiase no se yamfa wamane ne wamamre antete kura no a wo beyira empo wo kasa ekura ma wo danso eme ehunu baabi wo fire kasa na ye kasa no ena ade ba akon so wo se onipa bi ahwe hu ni se wo kasa kura no eye wo ho bambo wo kasa ana kasa wo te no eye wo ho bambo so hono enti ade ye me depa na asan aye me frɛ moro so se na menim se bia o mo koye no mo ba no mbeka no na menim se bia o mbɛhye o mo ntade no ne ade nanso so wo hwɛ atade bia hye wo bia no kyerɛ de nipa no eye ene kyerɛ ba bia nipa no efri omo efra won toma omo ahye won fugu omo kyese ama ade no aye fɛ na adanso so na sebe enkekawa bia so ne ho a ebekam ti Fredu amane ne amamre de ehia yo na kyerɛ onipa obobre baby a wufre baby a tetewo ene de wo so ya sebe ye nuane ye de koya no mpokura no e ma ye danso e kire baby a wufre na enso so ene yi na na medi kan aka no ya to sa ne mani nyina agu e kofa abrofo no e de ababa ye de sebe ubeto nsom na enso be ye de wuntimi na ne adwene da eti ye besre se empanifo beboa na ya sha ase na yetimi me de da bia de meka na senke yemfa ma teacherfo no yensa fa nko schools mu ne yen kyerɛkyerɛ yen ya yehunu de yehunu ne dada
ɛna yɛn yɛtwa mu akɔ nso deɛ sɛ bi yɛtwa mu akɔ enti yɛmfa ntete mmɔfra no nkwadaa no a ɛba no yɛmma no ɔmo ne yɛ daakye enti nka yɛmfa ntete wɔ mo sɛdeɛ obɛhyia panin obɛbu no sɛdeɛ obɛsi akyea anɔpa awia anwummerɛ ɛnkyea mpo kora kwa ebinom nim nkyea ɛduru awia wɔnim sɛdeɛ obɛsi akyea ɛduru anɔpa a wɔnim ɛduru anwummerɛ a wɔnim sɛ nipa no akyea no ɛnyɛ soɔ mpo wɔnsan nim kyɛ sɛ ama yɛ nneɛma no bebree ɛyera ɛti yɛbɛserɛ nana ahemahene a ɛka na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛyɛ baako ɔsɛ adeɛ baako a yɛ na ɛha no koraa san koraa ne sɛ obi ka kyerɛ mu sɛ medeɛ meyɛ kwawni medeɛ meyɛ mfantini na mmom ɛnyɛ saa na ɛteɛ sɛ bi woyɛ nipa tuntum yɛn nyinaa yɛn nso ne yɛbaeɛ yɛna ɛdii kan yɛbɛdua asase so nti ne yɛfrɛ sɛ yɛyɛ akanfoɔ no ɛti yɛbɛserɛ yɛnka yɛ ho mmom ne yɛmfa ɔdɔ ɛne nimdeɛ baako na yɛmfa nkyekyere ɔman no sane sɛ mpanin sɛ praeɛ wɔwo yi baako ɛbɛbu na mmom woka bɔ mu a wobɛkyimu no ɛmu da ɛti yɛbɛserɛ sɛ yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ no deɛ ma yɛntoto no ase na sɛ wohunu sɛ wo ba bi ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔka twii kasa no anaasɛ bia wɔyɛ ne mpanin nsɛm a hwɛ ne wanka sɛ ebia wɔsua sɛ bia bɔnsamsɛm anaasɛ abosonsɛm na mmom hyɛ akwadaa no nkoran na sɛbesɛbe baabi a wɔsɛ wɔde ne bɛfa a wobɛtumi de saa nteteɛ no aba bɛnyini abɛduru sɛdeɛ wobɛtumi abɛnyini na wɔde abɛboa wɔ man no wɔtumi ɛnɛ twii kasa yi ɛde nipa bebree nipa pii na akɔduru baabi a wɔsɛ wɔn kɔduru ɛnɛ twii kasa de nipa dodoɔ na akɔduru baabi a wɔsɛ wɔn duru nanso yɛ a ne yɛbu yɛ twii kasa na bɔnfia ɛnɛ aborɔfo yi ɛkora ɛsan wie wɔn ho nkakra wɔn mu bɛsua yɛ asa wɔn mu sua yɛ kasa yɛntwene a yɛbɔ mpo ɛnɛ manhyia ɛhemfie yɛ ɛna atabadu ɛtete buroni fitaa na wɔbɛfa ne kɔɔ yɛ a ɛhɔ wakɔ akɔgye din wɔ hɔ nom a wayɛ sɛbe lecturer wɔ hɔ nom a wɔkyerɛ ntwene bɔ na nka buroni deɛ ɔfɛ twene bɔ ho bɛyi so hono enti yɛbɛserɛ yɛmpanimfoɔ no yɛ nananom no ɔmada roma ɔmomoa no ɔmoma abɔsoɔmfoɔ mo nan si fam na yɛhunu sɛ akan kasa no ɛno ne adeɛ di kan ɛno ne adeɛ mmoa yɛn ɛno ne ma yɛ danso sɛsi yɛ bi a wɔyɛ wo ho sɛ wode wawo ba wode borɔfo na ɛtete no wode borɔfo atete akɔla akɔduru baabi na baabi ɔkɔduru yɛ no sɛ bɛ yɛwuo emu no wakɔ akɔtɔ na ɔmo kasa ɔmo ka no ɔmo nso ka twi kasa yɛnkoku no yɛde ne fa yɛkɔyi ne se ya sɛ bɛbɛ da akɔla na hunu sɛ baabi a makɔduru no meyɛ akɔtɔ ɛsɛn mu yɛbɛserɛ ɔmo de borɔfo ɛtete ɔmo ma fie no ka hunu sɛ akɔla no wɔkɔ sukuu mu a yɛkyerɛ ne borɔfo no bi wɔ hɔ ma ne nkɔsua wɔ hɔ ɔba afa fie deɛ no nso tete no kyerɛ ne sɛdeɛ wɔbɛhyia pani ɔne pani bɛkasa hunu yɛwɔ tribe bi kora wɔ hɔ no mu a ɔmo abusua bi sɛ wɔne ne papa anaa ne maame kora kasa kora wɔkoto enso yɛdeɛ akane saa na wɔ ha akanmu amu no papa kasa wɔn nsa gu wakyi wono maame kasa wɔn nsa gu wakyi wona na wɔn nsa gu wakyi nanso na yidie edi nti na wɔsɛ basa yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ na yɛasrɛ awofoɔ ne titiriw akwadaa no wona ne tifie deɛ sɛsɛsɛ ɛne sɛsɛsɛ nti yɛbɛsrɛ na ɔmomoa na yɛn nyinaa yɛmfa twi kasa no ne asante kasa no entumpɔn na yɛmɛ asante sɛm ɛho hia yɛ medase